Krema kure emu ayefe. Dia madwene ho ni eye school aya se enkwala entity ma won se school akodo bebre e wo Berekumhemaa na aka ya de ba akopɛ ene se suapon eni kure mu eti mehwe se ye benya bi The fact education is what school titi no. Education, and I say knowledge is power. I did a war team no, a war team. Now you have one way so actually I say education no, and you any certificate I can see. Obu aho we school. So onya adwuma nye. Ti best say am the pamu no, you be pay technical schools. And then I say adwuma. We school kura na ban nyam fa wa. Wa obenya adwuma ye. Na mesra ka say nsan adwuma ne kura no eduru ba bia sika won sin abana adwuma. Meka we ye ade ne me pesa me kire nyina ne se ye ka siku a sebio enye abodi nkrata akese na ekura na unye adwuma nye ewo me hwehwe mu se mehwe se siku a ye kire ensanu dwuma ebeba kure mu se de ebeye na nkola ewo kura ma nyina mrante ne mabawa wo ha no ebenya adwuma ye na enye abana adwuma nko a ene ye ya yenya ye ho eduru ba bi a ye di nimde ene ensanso eye bi a eye yie empani broni eka bi se knowledge is power e kire se uwo nindi a tumi ekura wo nsam enu nti mehwe se memma